Abusuafo mo bibi akwa baba so Jaman Skefie so ana so Jaman TV so bomode na subscribe to channel no like video no na share se be ya unu bi nso sabeka video ni bi de nyina etimi ade abom. Yes, na nra aye holiday inti ene yetwa Vag Tuesday ene Vag Wednesday inti video yi ye ni mienu nyina together ye Vag Tuesday ene Vag Wednesday no mienu nyina abom. Okay, enti da bia na meka kire se wo pese wo twa game a emfa ba bia so be ba so Jaman ho bla fie na mentwa games nyina mfa ma aha na wodi ya ntempa na ne akan musika de egu nsem kama nti bla fie na mentwa game nyina ma me se NL game nko de emfa fa ba bia se me afa machine no so aba nti wo afa game no so atimi di aba na metwa ma kama esa chawo commission awo so kama. Yes, into your list no first send me our number way so 0593 673300 0593 673300. Yes, our WhatsApp send the list in the blah na me hwe na metwa ma kama and I misra mo wo pe wo lucky machine e de aye adwuma. Yes, ubenya profit butu ewo so udi ya machine no so wi ne beba machine no so kama na wawa withdraw to umuba money mun so dia ene o WhatsApp me a na me hu so open machine. Yes, na onso onsa akan bi na odi aye adwuma. It doesn't matter baby a wo ho buwo bia no onsa betimi akan bi. Yes, nti eno so fa number ya WhatsApp me ma me hu so open machine. Yes, na ma onsa anka wodi kama. Okay, nti yanhwe the offer Vag Tuesday na ansa you have Vag Tuesday ni ewia na have Vag Wednesday no. Okay, nti yanhwe setup we transfer from Vag Wednesday Vag midweek no. Okay, nti yanhwe transfer to Vag Tuesday. Yanhwe event number 26 me so auto 73 no ase wo 12 ewo machine second box into 1 2 3 no abeto 18 we are similar to ye kosoro we are no auto 21 we are 16 we are no abeto 43 to we dia osiemfa event enkodi diso yemfa event enkodi free. Yes, na the event we am February no so no say we event number 17 a bon so auto 7 no asave 42 machine we are 43 no asave 52 machine and or the other lock event no. And event we ye twen money better a pa so beto a figure or two so two numbers and a figure also. Yes, it sometimes in my catch say when your event saying I was a finding another strong event I the be combine and a teenager win also good until we hear the current no it over Vag Tuesday na say na tie oba to 73 no ha no ase wo 12 e was second box machine into we are 1 2 3 no about 18 or 218 we are similar to no about 21 we 21 on to 16 or to 16 we there on to 43 good it is happy pepe and wahye no e wa ha sabe pepe and how about 7 na 42 machine 43 52 machine into over ha 7 42 machine 43 52 machine good and what that block no ewo ho good na setup we na me pese e de ka ho na e break through transfer from Friday bonanza into enhe sa setup no ana ya you join it to na in public through into enhe and also here man number 483 going to about 73 ewa we are 29 we are 27 we are number 290 we are 81 we are 77 we are number 246 into we are on also see event encoded so encoded so into hasing we say 69 edem we are repeating no ebela pe double 3 ewa. Yes, as a first event na me kira we so we baba na 75 no on also or dem ho 75 until ha be 37 47 75 also
yes na aba ha nso abefa 75 double 369 nso ɛwɔ ha no. Yes mesrɛw de kan pɛ me event no na wayi saa numbers yi a mekan nso atwa agum ɛwɔ hɔ kama. Yes nti yɛ combine the two event a sei na ɛba abɛnya. Yes for VAG Tuesday no yɛ combine a 75 na daha nti ɛba abɛyɛ 9 numbers pɛm na yɛyɛ best 5 na yɛyɛ best 3 na yɛyɛ 2 dalet na yɛyɛ yɛ banka 75 for VAG Tuesday. Good nti yɛnhwɛ VAG Wednesday no yɛmfa ntoa so ɛwɔ hɔ. VAG Wednesday. Good ɛno nso yɛnhwɛ setup wei from noon rush Monday event number 59 ɛho nso ɔto 81 owie apɛ na wabɛto 6441 agu machine owie na wabɛto single 1 owie 5656 owie na wabɛto single 2 owie 36 na wasɛwo 45 ɛwɔ machine owie na wabɛto 19 nti owie dia wɔse saa 56 wei ɛnkɔfa no medi free. Good nti ɛno nso woba current na sei ɛna wahyehyɛ no woba VAG Wednesday no nso a sei na wahyehyɛ no nti wobɛba wobɛhu nso wato 81 na wɔ ha owie a na wato 4164. Good owie apɛ na wato single 1 ɛwɔ machine. Good owie na wabɛto 56 no from 56 na wama single 2 from single 2 na wama 36 nti woba ha no ma wobɛhu sɛ saa ama no a wɔtoto no wei ɔto hyɛ aseɛ wei na ɔto ahyɛ aseɛ wei ɔto wei na ɔde single 2 abɛhyɛ aseɛ na ɔde 36 abɛhyɛ aseɛ owie na wato 19 ɛwɔ hɔ nti owie apɛ ɛna wabɛto 19 ɛwɔ ha. Good nti owie a ɔse yɛmfa event yi nkɔdi Good nti wei no ɔno nso deɛ ɛde ka ho ɛde adi ɛni ɛno nso yɛ transfer from Monday special ɔno nso ni. Good aha nso ato 64 ɛwɔ event number 754 64 machine 1 2 3 na wabɛto 15 machine owie a 48 machine na wɔde 51 ɛkɔ winning owie a 70 winning na wasɛwo 69 owie a 75 na wasɛwo 45 owie a 38 na wasɛwo 67 nti ɔso owie a ɔno nso sɛ yɛmfa event yi nkɔdi nti ɔn sɛ ha ɔpeke center box numbers no nti wei 35 a free banker yɛmfa nkɔtwa 57 ɛwɔ hɔ ɛwɔ so. Good nti ɛno nso na ɔba current na sei nyina wabɛhyehyɛ no wɔ ha sei ɛna wahyehyɛ no ɛwɔ ha nti wobɛhu ɔhyɛ aseɛ wɔ event number 112 okay nti yɛnhyɛ aseɛ wɔ 51 no okay nti ɔtoo 51 following week up na 48 wɔ ha okay nti from 48 no 1 2 3 4 nti 1 2 3 4 okay nti 51 owie a 70 owie a single 5 owie na wabɛto 38. Good nti 38 ɛna wasɛwo 67 ɛna single 5 no wasɛwo 45 ɛwɔ machine ɛna 70 wasɛwo 69 ɛwɔ machine. Good ɛna 51 wasɛwo 48 ɛwɔ machine nti woba ha 51 na wasɛwo 48 wɔ machine. Good nti 15 51 48 machine 70 69 single 5 45 38 67 nti saa pɛpɛɛpɛ nti wɔto 15 owie a na watɛn no 51 na wasɛwo 48 70 69 single 5 45 ɛna 38 na wasɛwo 67. Good nti saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɔno nso ahyehyɛ no wɔ hɔ nti VAG Wednesday no nso sei na ɛbɛnya for a full game no sei ɛna ɛbɛnya for a full game na combine the two event a
17, 73, 38, 20, 56, 57, 14, 35, 23, 54. Na ye best 5. Na ye best 3. Good. Na ye 2 dalet. Na ye free banker 35. Yes. Nti na we nso na ewo 4 ye vibe Wednesday no. Yes, nti me upload midweek ene lucky Tuesday no so abom se dem ye we na nyame nka ho. O me kwatenti ahoden ho. Bye bye.